Abusua too much Atsu eni mamu nyina mo akwa ba mo hye biem e de mo ba ye fidi kese yi eso ansa na me de potopro ama ne boyi e ba be so mo no eni de kwan so oba no bo mo de subscribe e de ama me share videos no e ma afoforo ensa enka bi comment ne so de ehia me pa wo de fa comment section wa ni de ni obo kwan so me kenka ni nyina e de ama mo me de e de nana efia se wa ni nyina fa ye nua be ma brante Christian Atsu ni wei ne eho ensensem menkai abusua na adofo eyawa February ne da na etoso nsia na enya ne ntie se breche kese bi esi o mai tekinam so amaga na yeso ye de hia brante Christian Atsu enka ne na osi akan e de ma the national team ono so wakoka ne wogide na rehyimu se enya be me ba be ka yensa na enso fofie wanto ata na wodware abam e na yenya ne ntie se abrante etinanom e wonse edo empanyimfo ya amamre ne hyehyeye e ma abrante be pie mu e wo mai ga na omudi na mu ene baaye na ebre mu ni bedru ye ne ye de 37 military hospital na enu achi abusua ye nwadwe se obetena se ebise ode hye ne nipa kese a ese nipa e ba bema abusua hyede ene yaako na ebre abusua de hyehye eto adwa no eye adofo senior players omabobo ni bi atwamu afesi ni twafo GFA enkrofo empanyimfo atitiro MPP NDC empanyimfo eda wano yera John Dramani Mahama koi e de eye sika 5000 koma abusua nipa bebre na ne kotwa mu wo eche abusua echichire abusua re ma abusua ya akose de edru no eya nenso omo enhye omo eden ebra sansabu nyina etwa guo no ene nya ne ntie se eye match ya yewremu ya ne da etoso 9 no ene ye de enwa be ma ebeto empemo na abusua adwendwe ho ato adwe no ma peda ye de bepe na chi kurabe kura ye de kwakosie no etinyame ya de ma meme nda edi enim ya no ye nwa be ma Atsu ye kwakohia abusua omamu ni nyina ni ahwese ni 1 week ye de be hye so na abusua ene oman no apeda omo ede be ye na yiye na ya nua be ma esikasa ni ahwe na ni achiagya ne krakra na abusua ebra Atsu ensemi etwagoyi enkomo ni bebre na ena too much ye boy homodin bia se de be so mo yefiri kese eso enya asofo bi mo be hye ho kom be kyerkyere amamre ni amane a ebre so se de nua be ma eto mpem ese omo ye sofo ba ko be kasa ese be bi edru no eye captain o ma captain Black Star ni nyina momodin ase ebre ese fatema ye de Atsu beto mpem no omo ho ese omo be ya amamre enom kope be se miensa na opekosua miensa omo akogina Atsu amu ne ho omo ni abusua nyina ya amamre ese fata agya ye nua be ma ne kwan kora na esa apade a ena ye fe ne na enya de Atsu ekra ebeda obejinja Black Star for ne so a create confusion what wo how pa ne beba ema ye di hu komo so e we firi kese eso na abusua ebra ye nua be ma eto fom no ensem dodo na ye ensempa na Ghana fo kafa ne ho ebiso Atsu de wo hwe nyanka wo hwe husia wo hwe kunafo wo hwe mobrowa dodo na ebo na baso na afa so no ne bo be bo ye ne hu ani kan na eye jeje a wo jeje Black Star fo ani wo jeje Ghana fo ani ni nyina no Ghana fo eka ye etine eka me akwa ese abrante ewu ye no ye nhye dante na chi asembo ne bia ne no ene enya ne nte hu se wo baby mama bi wo Ghana hanom krasa wo wale wo baby ne wo Ghana ha ene ese Ghana fo mo de gisimo hu so obi ewu ho ena mo be ka na chira asem ensem ne ba na ebe ye hu wo mframa a esa Atsu papa wo ye nti Ghana fo ampe aso amua enti sansem no ebo ensenu to egoye na abusua too much amanebo ababeto ye pono so sisie ya mede ebi eso mo ne se ebra ye nua be me wote ase no na eye ne yira ye frɛ ne Maria ma wone ewo wa abaye eye Germany broni fita no na wo hwese wone ne yiri beja na Ghana fo mu abia na abusua we de sauce no eye original sauce papa eye na ye de emu amanebo ni mu pensempese mu eso mo ewo ye firi kese yi so yi abusua ntia ye nyaa ne se eye afe 2021 ene ye Atsu ne yire dofo ye wo ye broni wo Germany wone ne tikama kama ma wo nkra miensa wo mu Germany bibia akoso visi sapre no na Atsu esi akan edema Newcastle fo ntine ne nyansem keto akra na eso odo na so twan na afe 2021 no ene ye oba Miriam yi ni maame ai ekọ ye so okwa akosra wo mu na ebra okọ so okwa akosra wo mu no na ye amanebo ne kire se ene maami koduru ya ape na attention ni nyina free Atsu
eso e de call maami so ene maami fa no ne bat ho na ne twetwetwetwe omo bo nkomo omo bo siri hehe na ne ekoso na se wayi ni kunu ni ba akokora hye ne nsa na ne kunu se what do you mean na me ne wona tifi a ye gie ni kama won se Ghana for me ma so do mo pay attention abrofo nso mfa mo family eni agoro saa aye no me do for Maria me ne wona tifi a kama bibia anko so na de na so ma me ba ye a wayi wani ama me kora me nko na ma ye mo bo tifi a he enti atru ye na adwen se ba bia edu ne de me de aware na ni gie ni mu biem e na Mariam no so kire se wo kasa na wo ye selfish wo ye nya atwompa wo ni pa bonfo ade enti na me ma me aba na me ni megige me ma me ni kakra na apeso me pamo me ma me free fie ko ba sa de na ntwa ye enti na akwese okunu no wo yire wo mo nheda ntem ho asesa enti de bia mo ko back and front e wo mother in law hu sensem eno no mo me no decide say hey se mother in law ba betete ye ntem dia ba bia edru no ene tinton time obi amfa ne ba bi na asem bi amfa na asem nko enti abusia amane bo ba beto ye pono so ne se ebra Atsu ote atazfo asase we so na wonya nko ne kreche no na wone ne yire Mariam o ye bro ne fita wo jeme ne abrochi memu na o ma file divorce kura dada na o mo aware ne mu tete a na Atsu ye na adwen se wono akasa bobo no ne retirement mu ana wo because na aka bosumi mienu pe na wone Newcastle for contract na ba na wie ye into ye na adwen se ne obepetim bi abo na wo de twetwa ne ho kakra se de be ya ne project ye orphanage home ni school a wo si e wa wutu breku no wotumi a complete ni nyina na ni se free ho ani afede wa ba fie aba beje na home na no na fofia anto ata na odware aba ma yenua ba mai eti na nanom e wonse do ya ye na ebra wo yes anye che no de ni kopie mu e wo Saudi Arabia na okobobo ho e won antentam ene nti ebra ne wura ho ne yire ema na nigye na ase waje ne yire aboso a wo je se efie wono momudi kaso ma enya asem keto na Atsu hu sen ba bia edu ne de ono aka se woni anigye wo fie wanje ne won kobo ne sisi e wo tekisa ena ebusua wokohia ne kwanhye wo ya e wo hoi enti ebra ensem ne beto odwa no ena Ghana force na se ne yiri kura no ebra wote se eye asase wo so yesi wo de amane bokoto UK aban ne nim se omonhwe na omunye bibi mfamfa ho na afa de wo ba ye hwe na nim se nkoba bepiem wo Ghana na woni Atsu abusua aba be ye ntotoye ne amane na nka 1 week omuda hye so no ma ye yie na num ne nya ne ntie se Atsu nua be ma bia ba abonta be kasa wo che so abusua na ne kache ne yiri se wonye na home won pe ne ba bi ntina na wotweda de hu hia so bebe ayida ne waba na Ghana force wan ne kire mo sa ade no ye Ghana de ya mamre ne amane ne kire se wo kunu da mpamu a na wotweda wusi ase na afi so ayida wo ye oba kunafo entino ensem na ebusua na de beto dwane de wo mo nheda ne wo mo nya adwen se bia bibi wo ho na ebusua ne mpese wo man ne ebehu no ntina ma hyeda de we bram so ne de ne nya asem papa kura na bra ma ne bo ne beto odwa se omo ankasa no na o ma ware ehihim o ma ware ne ekonkon ho omo mienu file divorce kura na no mu gya ya ne sa ene se Atsu editi na nanom wonse edoyi entino amane bo ne che se oba no ebufo kura sa wona koma mu ntene mi kuna wa me kura menye Ghana ni ntimi ha me ho kura na mabepiem we wo my Ghana mu na baba be bia mi amani ase se mi sumi akasa after no I don't need anything na ese de amane bo ne kire no na ebusua ensemi ya ye na ye kesene ni ene ebra ebusua ne de betu dwa se ababa woni entimi ma Atsu 1 week no ya ne ase ne kura bi ewo mu se de ekọ na wada romafo wadwenche no efa comment section ho ye be kenkan ni nyina de amamo wei ene amane bo fofra ba beto ye pono so efa abrante Christian Atsu a wonya ne ba bi ko ene ne yire broni fita wote Germany abrochi memo medi de nana afiase wa amane boyi me ena me boabo no amede obesomo e wo too much GHS so ebusua makram